God's covenant with us. Ose onyankopon apam ahodoa one yen ewo. Abusiafo yebema munyina akwaba na afi nso yede enchiasonko ede amamo nyina. Na otwe akọ apro asan abe tu yembio. Kwata munyinara adusia yede brew no ose rehweso ama owura no ko sise obeba. Na otwe mu no yede adusia etoso emienu na yede brew. So hwe na otwe mu adusia na tifi asam na ose onyankopon apam ahodoa a one yen ewo. We should put him first. Yeah, Anna no interest. Yeah, money left over. Nia obesity ama unyame asemono. That is your part of the bargain. 1,000 monthly. Now we 100. It's so easy, man. Yebesan ama munyina akwaba na afi nso yede nchiasro nko nso efri yengaje nkwapa Yesu Kristo nchen ede ma munyinara yebeda mo ase nso se de biarada mode mafidie ede to London Ghana memenda akwanwefo Sabbath school and afi chosemu empensempensemu sene amidi kan eka ye na otwi mu adusua no ye adusua etoso emieno ose onyankopon apam ahodo a one onipa dasani ewo na ye ba be esua maboafo no aye krado media mosomfo Bismarck Mensa and then your wadom was Sister Agnes Tete Sister again Yamuakaba na fenso official panso say yewura afifu from himself busiafo nyina hoye busiafo mo amotahwe no de bia Sister again ekaya ho na ye decide dwumaje ade April nanso afiwe nso amano ho kwan say twedi amponyankopon eno emfa no so emfa addition yi emfa mbro me komanimu a yenua Penny Samuel ababie nso na eti emfenfen no openi same yemu akaba eda sese afiwe nso na mema official panso me say onyankopon ahwe oni abusiafo no so nyina last year na openi Samuel ababie nso eka ye ho na de bia ye decide addition yi ede bro me ko manimu nso a na Elder Hansen Asamoah so na ete eto no ana Elder yemu akwaba great Elder Hansen so de munim say yedisua nyina no ya odimu akotene pa medamu nyina ase se yato ensa ede afremo no motimide odo abo odomo ye behwe adusua sonko bi pa mu sa na wotwem but ma mumma yenkata ni na mema opini same emo empire emaye pamcho miemo empire ene ja wosro ade nyina asotumfo ma yeda wase bio ye ope na ode yasa bi hie mu bio ebra so se wo ma yede wonsem ebre yenuanom ne adofo a owiase mfa na nyina yede yeni asem wo na wasem tifaye mu ne kasa kire wo ma nsem ya yebetie no yentimi ntiase yemfa emobra se adwensa kira na efata kan nyina ebom ni hire wadum nti amen great yehwe yen adusua no mu no kwasam ne se adusua no adrum pempenso bi a de paaye na ansana no yehwe yadusua no mamemfa enchiasronko emfa ma 3ABN TV Ghana sa adwumakuo yi omoboa yen paaye se yesa adwumadie ya omo na efa adekoduase afa na nyinara last year omoboa yempa yesanse se wo kasa asem yi na se obi amfa nko ba bia obi anu a obe ete enti me kanfo amamo se trebi ye dwumadie TV dwumadie bia ankronkro bia fa to omo so amodia ne se onyankopon asem ena omobo ne dawuro de kowiase afana enyina enam se etesa ne ntino eya na ehusika sam no eden kakra enti ye de wo number ebeto yen afidie no yen foni no ani se wutie ye minim ba bia wo hwe ye na wutie ye ndie se hu a kakra bia obetimi dia aboa sa adwumakuo tre bi ne fa na frɛ
obi beje wo so obemo akwankyere na wo so kakra bi a obetimi de aboa no fa boa sa adwumakuo yi na nam saa ye so onyankopɔn so ebehira wo pi great yenhwɛ yen adusua enimu yehwɛ onyankopɔn apam ahodo a wone onipa dasani ewo yenim sɛ apam awodo mienu na ewo onyankopɔn ye ne onyankopɔn wo ebi ye afanu ne ejina onyankopɔn so na afenso ne ejina onipa so broni beka sɛ bilateral na ebi nso ye ejina obaakofo so ebi onyankopɔn koan so na ejina na emfa ho de ye bɛyɛ de ejina afanu no kyerɛ sɛ ebia nyankopɔn bɛyɛ wei na yɛnso yɛ wei ansa na saa apam no atimi adimu anaasɛ nyankopɔn bɛka kyerɛ sɛ yɛnyɛ wei ɔno nso bɛyɛ wei na apam no atimi adimu na ejina nipa baako so ɛyɛ nyankopɔn no ɛyɛ na ehu sɛ ni ɛmfa ho de nipa bɛyɛ ɛbɛba mu onyankopɔn to owia de gu obiara so ɛmfa ho de ɛbɛyɛ sɛ ɔyɛ kromfo onye kromfo awia bɔ a wonso onye mu kyɛfa ensuo bɛtɔ ensuo to a woyɛ denyo wonyɛ denyo wonso onye mu ɛkyɛfa enti apam ne bi wɔ hɔ a ɛmfa ho de ɛbɛyɛ ɛbɛba mu ebi nso wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ onipa ɛyɛ bibi ansa na atimi ayɛ den adi mu na ɔtwe mu nyinaa mu no yɛ ba bɛhwɛ ne afanu no deɛ no na yɛmfa adusua no nko na wie no na yɛabɔ mpa ya ma nyankopɔn ama yɛtimi ahu ne ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛyɛ na ɛma apam no etimi yɛ den etimu edimu ɛno na saa na ɔtwe mu yɛpɛ sɛ yɛhwɛ yɛbɛfa nkaabɔsɛm no ɛwɔ Deuteronomy nwoma no ekyie aduonu nwɔtwe yimu baako ɛne mienu no nti sɛ sister ge wayɛ krado a ma yɛhwɛ Deuteronomy nwoma no ekyie aduonu nwɔtwe yimu baako ɛna afei mienu no amto mienti Awurade asɛm ɔse na sɛ wotie Awurade wo Nyankopɔn ne sɛ wobɛhwɛ na wadi ne mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ nyinaa so a Awurade wo Nyankopɔn bɛma wo so akɔ ɔsoro asi asase so amanaman nyinaa so na nhyira yi nyinaa bɛba wo so na abeto wo efisɛ wotie Awurade wo Nyankopɔn ne amen amen emjesa nkaabosem yi yɛbɛba bɛhwɛ no abra yɛkɔ yɛnimu no ntimi mpɛ sɛ yɛbɛka ho asɛm bebre yɛhwɛ adusua bɛyɛ mienu a yɛba bɛkɔ yɛnimu no yɛbɛba bɛhwɛ na afei yɛhwɛ sɛneɛ ntiase a ɛwɔ sɛ yɛnya no wɔ saa nkaabosem yi mu yɛnni kan nhwɛ wo apam a ɛdi kan ɛyɛ nkwagyeɛ apam no the salvation covenant se ne yenim no mma me nika misa saa nkwagye apam a ye ne onyankopon ewo no eye gina afanu ana se egina obaakofo so yihuni se apam no egina afanu de be ntine egina afanu onyankopon nam ne doba Yesu Kristo so aba be ne esese wo ye bia ana ode openu atoho amayen nse masem nie se na meka nti se wugimi di a nti nia Yesu nyankopon nam Yesu so beye no se wo so ampre wo party a wo de begina di na wo de asem no beye adwuma na se onye hwe na kwese onu nko ade na oyeye no nso nye wo famu die nkente sa nko beka se o mabewu ama wiase asa mume nyina salvation ni da ho ma nyina mume enko for free but we de ode ato ho ma yese nso pe na utie na asem a na ade adwuma ansa na nso anya sa akonya ni nti no enye ejina afani no mienu nyina so okay oh say popular text I can John 3:16 say the Nyankopɔn do wiase yes so de ne bo wo no kroma no bi obegina di no onyira enti nia wo begie die wo part a wo be play ni say wo gie die ansa na bema abemama na to say sa nkwagye apam no engina onyankopɔn enkoa so na to say egina yenso ye part bi e wo si ye play ansa na ye wo chefa bi e wo say yenso ye chefa wo mu ansa na sa nkwagye ncheche na atimi awie mu die enya sa na pesa wo great nti se yehwe sa ncheche ye no a ne ya na confuse yen no the fact say na hyase ene ne faraba nyina no efiri nyame egina nyankopon so yenye ho bibia na mmom se ebeye adwuma ama yenya chefa wo mu no ebegina yenso ye part ya mfaso wo no yenya mfaso wo so no
your part a play. Send your woman example of the first one. Say, a pam be or and yet you need you say, a dear betchin na area abo and a diasa. You can't do anything. But in your mere dumois or ne if we are see our boy, you know, or the identity to say or no one contract, but no one would so. Na aye, mamma, by bang quagia. Yen share Yohani Asempa, 1 John 5:13. Yohani Muma Idikai, etinum chimu edumi ensano. Or say, yenum na makrema bremwa, mochi nyankopon banu dindie. Na mo hunu se mo woda nkwa na mo agi nyankopon ba no tin edi enti the first thing then say wa kire abre some people this is not universal and yes say yesu nyaba asase so no obia obama obia de na so nea obegi contract no ana say covenant na tumu obeka say maje wo maye no adie no na wo da nkwa it is about us receiving yes your part ye wo ewo mu no na receiving ni just receiving who receive a or say as I say wo tena ne nsem no mu na wo de ne nsem no ye adwuma say na last week adisua no de abusua eno nsem ma ye say wo ba na say wo ba na say odo na ne wo beka bia o si wontie ne wo se wonye no ne na wo beye ne wo se wonye no se wonya edru ba bia ye tese ebi kura ka say I disown you saa na ye nkwaje ne tie mayi wafiri mabusuam mi wukura nsi mayi ase minim ne ya na eno no ekire but na emu edu se wo beka se wo maame ewu na papa ewu na waka se me nsi mayi ase eti all these things saa na nyame say me de nkwaje na brew eye me na me sha ase wuni bibia ye wo na nso wo chefa wo wo mu ne say obeji those who believe okay obeji die no obenya sa enkwa no yo me da but on say ase on na disane ka chere say e wo mu say ye obibi ye die so enye ne ebe ye no ene ba manya nyankwa eye gidia ye benya wonyame mu enti faith any obedience okay but obedience in die all right gidia na ye gidi na ye tenasi abobra in appreciation to dia or gia no but enyo no ene ebe manya nyankwa nti po aka se okopa ne makon awie meka na metu awie a ompa kire se ne ono aye na agi no but ye fa ye se ye play ni se nyame asem aka no ye bedi so na ya nkwaje e de maye yo it's a difference in numbers yo me da se pa se mo acheche emusa yen kan bibi yen ka boson ye kan fra na fi ya cheche mu eye Deuteronomy chapter 28 no 1 to 5 na fi yahuri akan 14 to 17 no 28 1 to 5 no as part of your memory verse no afi ne ye ba be hwemu ye enti hwe Deuteronomy chapter 28 1 to 5 ye hwe nsema e wo ho no see na se wutie erade wonyankopon ne se wo be hwe na wadi ne mransem a merehye wo na yisu a erade wonyankopon be ma wo so akọ osro asi asase so amanaman nyina so na Israel nyina bebam wo so na ebeto wo efise wutie erade wonyankopon ne Israel be kan wo okrom na Israel aka wo afuom Israel be kan wo yafunumu aba ne wasase so aba ne wafibo amba wanantwemma ne wunwanma Israel be kan wo kenten ne omorikodo amen 14 to 17 no 14 sese na saa inti mani infri nsema merehye wo neyi mu biara ho enko nifa anabonkum nkodi enyame foforo echi nkosommo nanso ebeba se wantie erade onyankopon ne se wo behwe ne mransem yi ne na hyede a merehye wo neyi aya no me yinina beba wo so abemmene wo no me beka wo kromu na no me aka wo rem okay no me beka wo kenten ne omorikodo but say 17 no amen great mfoni ben na Deuteronomy etwa ekire e wo hase so ya hwe akenka asem na in the notion say can summary and kebeka say it's all about obedience to God
Inti se obedience that se awofo ya ye ne ye ma ewo wo fie. Ade ba kwa ya na ya pa ne se oba ihia bibia na be provide ama no. Na yet o kase wonya ade a osmenye. Na to say u feel the pain. Say how Inti ya hwe se Nyankopon da odoye na wa ma guidelines bia na wa ma ye emransem ani fanse atrapo bia opese ye ni so. Inti sa atrapo no a ye bedi so ye ni emransem no. Enu na be ma onu nso hu nse nsem na wo ka kire no ye jesu na ye bu no nti ye nsem no ye adwuma na se ye tie ni sa na se ya follow according to the commandment na eni to be gina so asira na na che se ono kra ye mfa no enye hwe nti from near yakinkan Deuteronomy 28 no onyame e de nhyira ene no me ene asi ho sa and near opeso wo kire ne say inshira betimi about so na no men so betimi about so but ejina the condition okay then ye nyina ya can say this is a bilateral covenant and I say contract no inshira no ewo ho no men no ewo ho nia obeye sitie ama onyame asem no that is your part of the bargain. That's right. Your part of the bargain is for you to be at the end where you are having obedient or hearkening to the word of God. That's say wo de a obey wo mu ni say say nhira na nyame de ato ho no say wutie na wudi ne mransem so na wo ye ne a onu nyame hwehwe say wo be ya say nhira nsem nyina wo say ye wo de on the other hand no say wentie na wo reject na wo bo wo bra say ne wo pe na wo amfa say ne na minias America say wo ba wa ye bibia ma no na otu so twia wanhwe ya wanhwe wanu yi a ube domino. Yes. Na saa no men naturally no onyame kora de ato wodada. Enti wantie nyame asem na wo ye ne wa wo pa afi no men no ebe ye wo. Enti what it means in say ye pe onyame ye ne no contract is a nembrem ye modern language in the kind of contract no. But ye ba covenant the word covenant na nkasa no onyankopon e di adiguma pa wo Bible mu yie na ese yete ase se o ma yen nhweso ahodo bebre afa nhira no me ho ye dia ye betimi aye ne se ye beje onyame nhira na ye beje ne sen ye beje ne se o se on condition that ye be city ama nasem na ye ne no atena se ne ono awurade pe nye se ne yen ye pe eno na sen nhira no ebetimi aye yen dia yo me da say okay bibi wa sana mpese me kan say they were God's chosen nation, recipients of great blessings and great promises. But those blessings and promises were not unconditional. They needed to be accepted, received, and acted upon. Okay. Enti ye say nyamima wa friends and ye na ye go na some them. Yeah. But osinyo mom ka ready na be construct him na no ye major was na bedie. Okay. Enti ye betina ha ne anya sem na ntum na se ye ni so anya te se ne sa emfa so bia ntimi maso and o sa de my Deuteronomy 30:11-14 hono say o de man enya din. Okay. Eni apu echi na waka se ntimi ntwapo. Sir. It's a benyen or say wo yenum e wo yakomem. All right. Enti ne ye hia se onyame de be ma ye beji ya nkwa bia odi amaye. Ti minu mienu ye ni excuse bia. Great. Ti mo mpa se onyame be boa ye na ye betimi edi so. Yo, madam wase yenko ye nimu na yenhwe Proverbs chapter 3 verse and Cambre will my back come from 1 to 10 but 9 and 10 no. Wonderful promises be ewo honomo yenhwe na fe ye pensen sama ewo honomo yenhwe emfoni aye twakere yen Proverbs chapter 3 verse 9 and 10. Osifa wa hunyade hye awurade animuonyam ne wo nobai mu adika nyina ena ade dodo beye wasen amama na wa unsa nsechi amina munsa nsa foforo bebusu
What sin is like your storage. Your bands. Your Yeah. ban- Oh, okay. All right. Okay, great. Yen share Bosha ewo Proverbs chapter 3, 9 and 10 way, especially first fruit of all your increase. No den asem na okay na okwan ben so na betimi asua say ye de ye niema e be trust no in Yankopon ensem na fe efa yisikasem na bibia ye betimi de nyina ahye wo Yankopon ensa se na Proverbs kan. When say we can language a war Old Testament mu. Yes. Na in the Old Testament times, you know a whole lot of imagery a boy and pa emayete asem no ase. In fact, and nempo so you can first fruit in other words, to say abakan ana say new abakan na tete no na land ne fertile no say oye na nuaba no ne ebeba first no na efe pa akono ebo akese na obia pese ankasa nuaba no say okoton a anka obenya sika ana say okodi a obemu say we dey very good for me. And onyame say for first fruit, it's an analogy. For first fruit, eden ehye nyame animonyam sa eden no person worker just say ade anka wani wom pa nia eso wani ne wani gye ho say ka abakan a na nyina wo ba odikan a utimu say no ma bebre omu a aha na sa tete no a na omode abakan ye a whole lot of inheritance ne normal no na yesi sa wabakan ana say first fruit fa manyankopon na fa hye n'animonyam no e kire say nka wo ade anka wo bema wakoma so ama wani agye ama waka say we de me mama me ho so no o say eno na fa ma awurade na wutimi yes ade a na kire say you believe say the last week addition an kan no Psalm 24 verse 1 e wi ase ni mu ade dudu nyina e nyankopon de ano na wagye atum say Psalm 50 verses 10 e wi mu enoma epumu empata ene emwadom e wobepo so nyina no eye awurade dia na wako Hegai enwoma no mu say sika ne gwete nyina ye awurade dia you understand say obi bia se ne awurade abakan ana say awurade dia ba akopɛ no so ye ne doba no ode no ma ye no then we also understand the same thing say onyame say yetie no yie na ye ne opɛ a ebetumi aboa yen enti ukọ 1 Corinthians 10:31 no a o say enti se mudidi o se munumu o muye bribiara o munye mfa hye nyame animonyam everything we do in honor of God enti se ne wi ase enipa edi sika echi na ahode echi na obi nya ni sika obeka akira wo se me ipe me sika na nyame wo hen but ne ye wi rafi se ahoden ani nyansa ye de pesika eni ya ahoden no efi hwan efi awurade nti all these things ni yetimi de anan nyankopon a eboa me hu se ye nipadua kora no eye ne dia and ma ye mfa ye ho nkoto yankasa ya ho de so medase o se eni e ba kire se yema nyame din kan yem put in the first enye se me ma to me ne ma na ma me shopping na we na coins bi aka na me dia bring nyame all right but eye se ono na ye ni dia first na o se obe hire and sometimes you see share the adwin to say nkonya bi na nyame be yi na ya ban our bands no ayefu enye se obeda be nya ne hu se ne ma ye wade ni ma ekwa nyame be fa so hire eya ahodo bebre enye sika nko ana ene ahode nko ana ye nhira enema bebre ebia bebia ko ye yare bia bo so many things ni aye hu ni mpo on senior man nyame ye man mpo is a lot and onyame say we should put him first ye ana no ni nchese ye man leftover see ye din kind the manner nhira be buy so and na say sa we no eye afanu ewo de ewo se yedi kan ye na sa nhira no eba ye so me da mo ase ye nto aso na fe ye kenkan bibi ewo Malakai enwoma no echie ye miensa imu enso no ekopem dubaako ensem bi wo ho a minim se ye ta kan pa ye but ndana ye nkan na fe ye nhwe sa contract no eye unilateral ejina faako ejina baako so ana se ejina faanu so na fe ye nhwe blessings no so ana se promises no boshe na ewo ho no so ye nso obligations ana se ne ewo se ye ewo
Se efiri mu agyanom brɛ so na mosane firi mo ahyɛdeɛ ho na mo ani so. Monsane mmra me nkyɛn. Na mɛsane maba mo nkyɛn. Asafo Awurade na ɔsie. Na mubisa sɛ ɛdeɛn mu na yɛnsane. Onipa bɛfom Onyankopɔn afa sɛdeɛ mofom me fa yi. Nanso mubebisa ɛdeɛn na yɛfom wo fa. Ntotoso dudu ne maso afɔdeɛ mu. Wɔde nnome adome mu. Ɛfiri sɛ me na mofom me afa. Ɔman mu nyinaa momfa ntotoso dudu nyinaa mmra adekora dan no mu. Na aduane ntena me fie. Na momfa yei nsɔ menhwɛ. Asafo Awurade na ɔsie. Sɛ meremmue ɔsoro mpoma me ma mo. Na merenhwie nhyira me ma mo. Manu muroso ana asi. Amen. Amen. Great. Yeah, share tithe and has said to do a pama on Yankopon. I came here. It's a test where you test the beer. Can any promote to young to so do. Infony paying and a ultra train. A year a furnu, a gina furnu so, and I say a gino Yankopon quaso, a diana, a wash a bane in a woman, and a shadia bane so, and a was you to a similar de beer. Ye can. Sure, ejina afanunu emienu nyina so. The problem na yeta wonu bebre ne se ye hu se Onyankopon eyade nyina ewura na ye just management fancy management team managers ni ye manage no sa but ya na ye nipa no ye se mpanifo ka bibi se atiye ma arefie se nyame pagya bedru ba bi a ne ye ile fi se ye nana ankane ni Yesu fire Nyankopɔn sɛ yɛsrɛ na ara ɔmmoa yɛ na ebi adwuma kra ne yɛhwehwɛ yɛ nsanka bi sɛ yɛnyanya adwuma no na si yɛ nsa ɛka ne yɛ adwuma na fe sika ne ba obi na ɛka wɔ sɛ esua na wuyi nketewa no a sɛ bi example sika yɛ 1000 monthly na wuyi 100 a ɛyɛ so easy man but sɛ ɛkɔ n'animu na sɛ ɛkɔ bi a 10000 na month wuyi 1000 edi abre nyame a na ye o se na se 1000 kura sondodo we dey fi se na uni bi no nia usufre no ye nyame wo de wa gina wo se manager Mr. Manage mami na nia e twa to kura se wo sa so di ba no nye for free o se wo di ba no kure mu a wo sa so sa bi hira hwe nia me na me di ama wo me sa se fabra na me se nhira na nso nipa no ye se atiye Emma referee income. Yo, me da se fa mame ko Penny Hansen so. Me da se when we speak about tithes in our contemporary world, yeah, normal so in fact inside our own church. Sorry ye de tithes in the kind of fruma ye nim se ni nhire wumu nyame aka no. So otis asafo mabi ene ye young people na eba no. The ideas are your war tight ho a me gidi say ye ko ye ni responsibilities in tight ye become more because ye hwe onyame the whole thing is managing for the master till he comes ye hwe onyame ejapade so akosi so beba it tight no ye become one more but kakra person me kan wo ha nie ewiase sisia no ne nyame aka bia thou says the Lord bia no ye de yadwen pese ye bisa ho questions and the question I am tatie if you as a fuma any omo munyi ni agidifo nyina mu ni se na nyame no kra no da ben na wasi famu se o bagi sika na nyame kra no ye je a enya asofo ya ana asafo ya na edi well Titan system na nyame no abi na no de ma Israel for from tite no when si famu amagi sika da yankin kan bibi was 50 you can't, you know, but my main son can if you pay 10 na ekono. Or say if you say kwaye mu mwa nyina wo me. Mepo apem so mwa. Minim mepo so ntakrabo nyina. Na wire mu mwadom nyina wo me ho. 12 say ekom de me a anka mensew. Nyankopon na kasa kire me ne wo. O say ekom de no a anka wo no o mebisa me. Sir. Aha. The question also to us be mu say na we are say nene maye the fullness of it nene maye nyina ewo me 13 no obisa question me di anantwinini nam ana
The answer is no. Na me nom mpapo moja ana. The answer is no. Na obisa ni nyina wie ye no, na verse 14 no. Oma a direct command. Fa aseda afode bo onyankopon. Na tua wabo ade ma de owo osoro no. 15 na frɛ me the hia demu sa na maje na wahye me animonyam sa amen amen. question say onyame di kan bisa wo ho say me di nantwi enam ana ho se da bi me nom opapo moja da bi enso adenti na ye mebo afode e we reason ti o se ye mo. Okay, why does it say nyankopon kan asem ana ye question from tete ni nyina nyame mfiri soro magi sikada. Yeah. Emwam abakan ya no omode ba no ana nuane kan ya no omode ba no na nya nyankopon directly na yede man because say come the one ko de no anko mebisa wo but odi amayen say yemfa enkyere gi a yegi no die number 1 number 2 yemfa enkyere say bibia wasase su nyina wo awurade na ye return wo na sorry mu ana na safo mu a yede kyere say ye gi awurade asem a wo kan ye nyina edi number 3 yemfa ensan kyerɛ sɛ na dwuma no ɛsɛ sɛ ɛkɔ sa ɛno nti na dwuma yɛfoɔ na sɔfoɔ ampa wokan ubisa me sɛ ɛyɛ asɔfoɔ ne yɛde ma wɔn a ɛyɛ nokorɛ firi tete nyinaa ne yɛde ma asɔfoɔ yɛde yɛ nyame adwuma that is the point of it enti nyankopɔn no a sika ne dwetɛ nyinaa wɔne na ɔbɔ asase ɔde gold hyehyɛ mu no ɔsɛ yɛkɔ heaven yɛbɛ nante sika kɔkɔɔ so sa enka obetumi apɔno sɛ sika ne bi afiri soro ama ye dia be ye adwuma wa asase so but opese ye kire se ye ne ma na ye ka na busua ho nti ye responsibility ni say e ya hoden ode ama ye de ebre no back no e na e kire se ye de ye ho to no so it again I want to say wo ka ekuo bi ho na ekuo ni nyina age atom say ye tua dues e wo kuo no na wo nko a wo say me de me ka kuo no ho I will enjoy the privileges of ekuo no. But dues na ye tua no me nkasa tight ye dues so me ye example but ekuo no sika nketenkete a ye de jeje de boa ebo kuo no ho ban no me de mintua me nka ho but I still call myself part of the kuo a onka ho by any means the constitution takes you away sa na wo de ba nyame esumu a ye bia nko soro nkotua pounds cedi dollar ema nyame da na nso san hye yen free trustem no from fitiase yekosi awie ye say yemfa yen tight mra adentia ejidie ene say na dwuma ebe koso ntia uyi hu free mu a wo pu nyame ne nhira na wo ka kire nyame say you don't want to be part of his kingdom and I say ni family no yo that's best one need na chakosi obedience ya de amanyame no because onyame ka kire mo say munjai miwia na mo fanti so didu nimra na say mo de ba na mehram into obligation ni say yemfa nyame sika na be ya site na de aba e na boshe no say obehraye say bebia anko kan say kan fi 1100 Malachi 3:11 say na mesi odidifo no kwan mama mo na wa mesai asase aba amamu na afuo mu bobe aba amamu asafo awurade na wose na amanaman nyina bebu ahotofo na mo beye enika asase asafo awurade na wose don't say sometimes obi must be the bia na wose the bentia so te oni bi but ahoto bia nyame dia ma inner peace bia we city ma nyame odi ama wonti amanfo bu faso no wom say wo how dey so wonhwa wo how because wonim nyame bia odi won ho ato ne so a wahya wo bonti za boshe ne nti unama wo ye chest out witimu say obi bon ho ban wodi obi achi enti yenye city ma nyame onu de omuso apam no ye na ye buso te ye city ne de ntu so de ne masafo e won no kremu a onu se behraye because she Israel him for no munye mo ba tight nyame no mo to Hezekiah ba ya o di reforms ba o mo start teach ya tight no na feel mo se abusu kra wa sorry for hon enti ye nyame asafo ni kwa set me hia asafo ma ye hwe ye nyame sika ya mfama na ye mfama na nyame adwuma nko so ma behraye Miss sorry 1 minute send your sister get kan about nyame say obesi adidefo no ekwan a o mese yasase no mate se obi aka pen se na se na ene no ka asase ho ase ye ka titin no ma titin sem so won say
it is about contest. Yeah. So that time no omo adwuma kesi a no omo ye na bank manager asemi ho. Housing manager asemi ho. Nursing asemi ani ho. Adwuma omo ye ni nyina no na ye afuo na wutimi ye na wasase ni nyame bɔ ho ban a tutu me odidifo no ene worms amese we na fisa afe no we skani they say na kuku fui omo do kuku ya katiensi so na utimi spray ni ye wonsa afe no na oye boss they say pe na gise ye twa ni nyina egu ni opeso chen say in contest no ne adwuma bia wo ye e ma wo tena se no it is say afudio no na onyame se obebo ho ban again say ye tia say eba ye tithes and offering asemi a ye ken ya still me say aka biem say e gidi asem ma obi na da o say etwam na kanea pam no ani hwasem a ne say ye bekoso ewo lot of iba I'm just starting it from here say ne be ya obeti asese nyame de na no eka asem a e di oye adwuma in Malachi ho na ana say Israel for no penso na wo ka no anytime one omo be yesitie amanyame asem na omo ana no ewo mo tithe ne offering na say ne Hezekiah de reforms no ba no o say Israel be ye prom nipa nyina be gu mu say mo ye adefo and so na interest adefo wo botomu ba say obi a wunni bi pa na obi ebu adefo no yesen obi a wo bi na yebu hiani if you say ye onyame ne ma wo nipa eye odefo eno so interest men nya adwuma wo ye adwuma fa emu returns no ebrenya no say di be fie no say sometimes onipa kona ni what the same adwuma mu ne o gina na o jinso bo say egu ne so ne sele ho so ba wo kakra na odi bi man nyame na de aka na ogbo mo ntimi manage ni ye no ama ye hu se wo bi susu de mo nyina mo je pe ente di mo so ntimi ye adwuma mo wo sika ebe kakra na oda bontin because sika ni na we ne basa na has no sense to wo kra kan say a tenth of your day what they kotuegu sorry like ono so akita ne de na so obewie no na wa hwe kro bebo wo busina ni nyame anu mu asem o say record dey but most of the time na ya na me de ye sujua ma afoforo say e bia ya wo say wakatua no enso nti wunyi enso but bisa won say enso a wunyi no na nia ade nyina ya ne dia ne say eni yi media bre me na me nshira wo no ada na on try on so link no so enhwe na won fa compare yes me that's a sound logic great yen na fi yen fan sorry yen addition no so ye dikan ya share promises bebre boshe bebre na wo hwe boshe na awodo a ya hwehwehwe ya na ejina fa no so e wo de nyankopon beye na e wo de yen so ye beye ansa na boshe no atimi abamu yen san hwe bi na fi yen fan sorry yen addition no so say wo hwe Matthew chapter 6 30 to 33 now from 25 now all the way to 33 but yen hwe 30 to 33 no nsembi e wo hono say mumu bia wa ya krado no obetimi ama ya hwe Matthew 6:30 to 33 Matthew 6:30 to 33 asina se onyankopon hwira mu ahan a ewo hone na ochina wodi agu funu no mu no ntuma saa orinya die echane yei mamu mo a mugidie swa enti mo nyunwune se edie na yebedie ana se edie na yebenum ana se edie na yebefura na ye nyina achi na wiase amanaman nu die na mo soro aja nimse ye nyina hiamu 33 no na mo nhwehwe nyankopon ahinie ne netene kane na wodi ye nyina beka mo ho enti mo nwenwene ochina ho na ochina no ara be dwene ne ho da biala mu boni doso ma eda no amen great mfoni be na Matthew etwa kire yon hase no seek ye first sene okan wo hono na mfoni be na opese otwa kire yon hase consistency in the term say if you ne can first nyina the rich young ruler no as a ruler na some you can nyina no na enye se sika na wo benya no na ye wrong enye adwuma wo benya na ye wrong but the moment ya eno beba bedi wanim na
ansa awurade aba anaasɛ awurade kora ɔmma kora ɛwɔ wo plans no mu no then you are wrong ɛno na wobɛka kyerɛ sɛ wokwase a yɛbɛgye wo kra afi wo nsɛm saa the fool rich fool no ɛno nti seek ye first no nyinaa ne sɛ ɔsɛ nka yesu kaa sɛ seek the kingdom of heaven na otwa so wɔ hɔ a de a anka ɛneɛ wopɛ koraa menkɔyɛ adwuma nka wopaa mempɛ sika nka wopaa mensi dan but yesu anka saa but sɛ obi kasa na ɔka sɛ do this one first ne ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wo sɛ the others no yɛ important but someone baako ɛyɛ more important than the others eti di kan hwehwɛ onyame ahennie ɛne ne tenene kane onyame ahennie ne tenene ne deɛ onyame ahennie ne tenene ne sɛ Yesu Kristo bɛbɔ abrabɔ tenene hwehwɛ Yesu ma oyiw enye yiw oda bi enye da bi emfa onimdeɛ enti onyame nimdeɛ anim emfa ahomaso entena se ma ahobrase ɛwɔ Yesu ho adwen na Yesu ya no mmerɛ bi atwam no bi entena wɔ mu bi ma bibia wo ye no emu se onyankopɔn se wodɔ onyame na wotan wo nua na wo ye den otrofo enti saa sikapɛ no a wo kɔpɛ no mu no ma nyame ni kan na se wo mo nyame di kan so an esan kire ne se wunya mpo a all things come back to thee wo san e de bre no se awurade wadwuma nti enti seek ye first ne meaning nyina ne se di ma ni kwanya wo fa so bo wo bre bia se wo di pesika se wo di pass tena se wo di pe bibia no ma nyame asem eni kan enkosisi wunua emfa nko pesika no na se wo pe ni genuinely kra no so a ma time no nyi wo nyina mfiri onyame asem ho ene wo matete ene noma a eboa nkwaje ma enu ni kan na nyankopɔn se ni aka no adi akire no ode ni nyina beka ho na kan ode kan ho ho ne se Solomon obisa Solomon se edie na menyama ho Solomon se ma menyansa me di bebu wo man nye ono ne man yo ono nyankopɔn man o se esan se wa misa sika na wa misa ahode na wa misa tumi enti me di nyansa no be ma ho a owiase nipa e betena se de obi enye nyansa ni bi na again apart from Jesus Christ a oye nyansa farabai no obi ani ho a obenya nyansa chen wo Solomon na so me de ni aka ni nyina ebeka ho ti Solomon became rich osan so enya power osan so enya noma anka me ne wanka ye besere no Solomon nya ni nyina ne ye pese o kire ne se ya setena mu no onyame ne dikan se ya manyame ani kan na se ye tipepre ye ho se ye pe asase so noma no na ye wire fini onyame ye be ya ama no ne nadwuma akoso a ye nim se ye wa awie ye mire mu na ye kasa fa usika bebo anyame adwuma na wodi adona e wo so se ye kasa ye ngese ya wodi na wayi ano da bia you have a way murmuring una one bibia wo be bia no wo pointi onyame nyame asafo ho bone ne obi aye e na wo de wo pointi wo be se wa hia nipa 1-2 bia no na wo ka hwene yie hwehwe nyame ahinie no kane let people see the kingdom no de ndia kane nyina ebeka o say je other quotations no de me man na ba ko no say e de ne be ne banya nyame asomdwe o de ma Isaiah 26:7 say de na dwene timuso na wo be kura no asomdwea edimu efri say wo so na o de ne ho ato enti say no nyankopon o si ye ya no nsinte ye ka say na de ne bilateral either say no be ye na ye diso and I see a be ye na we shira ye second one is 1 John 1:9 if we confess our sins e dey no be ye or the better no better ye ho afi ni entini nyina 2 Chronicles 7:14 says say me man wa fom no say ye sign ba na ye jaya kwamone na obeshira ya sase enti all the time no the promises in there e do say best me akon on but any say be die famu die no so nyame ono ombuni die so da say ye bomodin say ye diso nko adea o se se mo pena mutia be dia asase ne se nipa ba se mo antia afuna be dim nan o de nkwa ene wes ye nyi nkwa inshira ne no me inshira onyame odofo ama o set question na san che answer that's right enti mo maye momodin na adom no ho man obeboa yo medase kakra bia me di twa to ense ya yen kai se nia mpanifo se ni ade wono no odi bonkum na egie na se ni ade wono no ono ana edie imagine say onyankopon wa bibia wono
ye awofo kra no etoro bi a me ma bi wa bi kra etimi ye ni maame abufudie bi wo me nto ade ma obiu enti be wan say 1 week bi be mframa bi be fa so a ordinary shop bi so asa akopɛ foforo abento ba na me nsrem say na me so ka so so nto bibia kwa ma ne bi wo so me kan di agro imagine nyankopɔn a bibia ye ne dia wasa kire the steps kan boni me de be chew dwene me ho kane na se fa me kane ni aka nyina me de be ma ono na ewo no ana wo kire wo niaye na minsa mfampian wa ade ya ne ya ne yaji ho achinyi nyakopon sira ne manipa ye odefo adwuma mfa bi nka ho yo medam ase abusiafo ye de yadusua no ebe twere ase medam nyina ase se maboa na ye de adusua sonko se ye de abrayen atiefo ye hwe adusua etwoso mienu no se onyankopon apam awodo a oni ye wo ye hu apam awodo ye hu se most apam no bebre no a ejina promises ne boshe ne manema ni nyina no ejina so se yenso ye wo afam ye fam de yasade ye wo se ye na yetimi claim those promises and na se apam no etimi ba mu ewo ya brabo mu maboafo na aboa acheche mu paye next week ye bo tithe no so kakra dusududu no ye bebo ye bo so kakra but next week this year no you say ye hwe the tithing contract no anase ntusududu apam na kasa next week ye be komu pa minim se na wadwene eyew efa ntusududu ho because asofo bibria preach afa ntusududu ebi mu krompo se enye kora oko YouTube omo mu kasa tia bibre next week no ye be famre na fe maboafo na acheche mu mako na fe se na yadwene mu ye ntanta eye mu kisre no ye mfasa adusua no mbra na wiere na wa ye krado se onyankopon dia ewo ho no obesan ede abre no onyankopon enhira mu nyina dasende ye no ebesan ahia katawani na mema sister age enhira so emaye onjaja for penina so da wasin so obuan na disin ede ho nyina ahia wonsa ne yesro pa ne se ya ye kire omo tie boy ne ye hwehwe wahene ne otene ne kane na de aka nyina ode be mai wa hye ye bo bebre boy ne ntimi nye ye fam die na eboy nyina abemu amaye ne kura so no oba obefa ye ko so ne akodi dan sada ye da wase se onye onyame pa na wo hye ba umbuso hu ye mobo enye sitie ma wo wadum ti amen amen